wɔde hyɛ nanoma ahemfonsa na wɔpɛnso otumfo sɛtutu wɔno nso ɛkyekyɛ ya ma na trankonwa nyina nya bi so tenatena ye no asanko mines ya mmɔ hɔ ama wɔn sɛ wɔn mmɛgye mfa ni so na ɛno akyi wɔn ne timamufo ɛwɔ hɔ wɔnni wɔn ni enji binom kra kra emfiri wɔn nsɛm brɛko a wɔn brɛ ensɔyɛ na wɔbɔ adeɛ to soro na wɔhwɛ wɔn na we no ɛyɛ bra regional minister of Asante Manta no so Dr. Frank Amakohene wɔne ne dom wɔnom ebo pini wɔn ɛwɔ empatwam ene na afa bra na sra dom na gye baabi afa na wɔn nso atworɔtworɔ placards ahodoɔ so ɛkyerɛ sɛ baabi aduru no wɔnom hia sasanko maisefo ebefiri hɔ nom ne ɛho ade na wɔn nyina ɛkɔ no yenua ba abedu wɔno enedi akyire a de efiri to bia no wotwa ɛde to ayen ba ma dwoe Yusu apam na sanchema mu ɛhɔ bɔkɔ mpatoam baabi ogina bibia da yie de meka sɛ yɛ bɔkɔ nso ɛnyɛ bɔkɔ saa sɛdeɛ nana samoatia ya wɔtɔ so mienu mpatoam hene ne ne dɔm ani abere sɛ asanko mais mfiri wɔ mo mpɔtamu bra Asante Manta nso afɔ kɔ hɔ no na wo hɔ bi twamfoni kyerɛ yɛ firi na hyase kosi na wie yɛ bra enkomo no ba wie yɛ apam mamena wase na minchia chiefu a etie sompa enenumbre na menka sɛ mede wo madu ɛyɛ mpatoam Amasia West District ɛwɔ Asante Manta mu ɛyɛ yinna yɛ nimsɛm dada sɛ efiri na wɔtwe ya hyase ɛdwoada ɛba bi sine ne fi so de mpatoam ne nkwado de meka sɛ asumdie efrɛ na asumdie de aba be kuta adehye ɛwɔ hɔ hwehwen ni nyina ne sɛ asanko mines a ɛyɛ company to from agudie ewo eye manson no kwado de me no mo kan sey sisi de o manya nchaka akatra ene sen assemblyman ba ko a owo aboabo a ni nyina ehye eye mpatu maso no me no ka sey adwoada na eba ne benada so no ena asanku mines fo o ma sra dom ewo ho ni bi mu ba ko ekotutu bo eye Honorable Samson Dakwa Emma Meno Kaseya neighbor amani de watina nanom ewon siedo eno ena aka ho bi ama adehye so omo mpatum ho so ede mrahye omo semseja wanya bibia mo ase a wugya ebo no kro no oba ye wan fa adwuma mrayen nsu a wan bedi anom adehye so ho no ode mra be hye wonsem no waku mo dia enya de so metumi atena ho aye hwehan mu bi atwa kontroma fam ko achi ede abehye omo anim ne sa yo sunti omo so de mrahye omo nsem no omo bowura asanko mines asase so ani omo fidi a omo di omo dwuma no omo kotwa ida etu bi mu ema no kokko ntinu ahyew kase pa na etese krona ba ba kura hwehwen assembly members wo hokora no idumre bi a no omo ntumi nti enne kan ho bi ma Asante Manta so afo ye na agen so enne de de enya de so betumi atena no to so na wo so no ankasa bo anan na no enne mpatuam na nanom enne afi so mabunu ene mpanyimfo a ewo mpatuam afi so no eye titrem na afi aboabo titikan so afi so bonte so eho nyina ne aketenya afi adehye wo nyina eba besie mu ewo mpatuam nyina ne se omo twen Asante Manta so afo na omo hawe wo no omo de ato nanim na ebra Asante Manta so afo bedwuma sabre no na adehye no aboboku jan ene placards ahodo ukoye Facebook abo se edi etwagu ewo hɔ a nyina nkyerɛ wo so no se asanko mines no enya de so mu hi omo ewo mpatuam ne nkwado eno eda nkyɛn a omo asrafo a omo do omo aba do importem ho a omo tietie omo fa ho din so no omo nyu omo nyina furu a net se mume ene ntutuo pa omo bɔ ewo mpatuam ne nkwado de meka se na ye akwa akɔgye nsɛm na nso nyina mu no ebra Asante Manta so afo bediri mpatuam no na assembly members a ewo hɔ no omo na di kan kasa ye na omo kasa mu na omo kyerɛ mu se Asante Manta mu de omo da so afo omo da na asesa waba na waba no nanka ne omo kan se omo assembly member ba ko a
me no ka say wakwa kodi apolisifoɔ nsɛm ɛnam sɛ yɛso wakwa akoto tuo de abɔ transformer mu nti ɔma ba abɛkye no na nka wɔbɛ yi wɔne ne dɔm ɛbrɛ deɛ na nka saa assembly member no ɛkɔm ho anka kyɛ sɛ ɔmo de na aba ɛno ne ade anka ɔmo ani bɛgye nti ɛhɔ no a ɛna ɔmo nyinaa ɛkɔ mu kotodwe anim a kyɛ sɛ ɔmo de kyɛwpa ɛma asantemantam so afoɔ sɛ ɛbra so sɛ assemblyman no ɔmo gyaa no na ɔba bɛsom ne manfoɔ ɛno da nkyɛn a ewie akyi no assembly members no asa gyinae ɛto asantemantam so afoɔ anim sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛkɔ soɔ na ɛsɛ fata sɛ ɔmo ka ɛne sɛ ɔmo nua bɛma Samson Dakwa asraafoɔ a ɔmo wɔ Asanko Mines ɔmo atumi akɔtoto di abɔ no a ɛbrɛ a opie sɛ ɔkɔdi ndwuma no saa bere Asanko Mines foɔ nyɛ ɔmo adwen sɛ ɔmo bɛnu ɔmo ho afiri saa deɛ na ɛkɔɔ soɔ no ne saa yɛ so nti asantemantam so afo wɔnya ba bɛdwiri mpatuom deɛ ɔmo ni hwee ka kyerɛ ne sɛ ɔmo mmɔden sɛ asɛm no ɔbɛhwehwɛ mu de akwa akɔsi awieɛ na ɔmo ka sɛ awieɛ no ɛna mpatuom hene na Asamoah Tia a ɔtɔ so mmienu ɔno nso ɛde kasamu no ɛna wɔkyerɛ mu sɛ ne ɛkɔ so ɛwɔ na asase so nyinaa wɔhunu ɛno nti na wɔatɔn saa afra ahemfo ɛwɔ na ase nyinaa sɛ ɔmo mmra na ɛne yɛ asantemantam so afoɔ bɛɛ deɛ ne ɔmo wɔ bi ɔmo sɛsɛ nkyerɛ no ɛsiane sɛ yɛde yɛ na sɛ wɔanka ho asɛm a yɛnya ɔfayɛ ne saa yɛ so nti ɛberɛ a wɔgye peneɛ sɛ wɔkyerɛ mu na ɔkyerɛ mu sɛ Asanko Mines sɛ adwumakuo bi a ɔmo baayɛ no mfasoɔ a yɛfrɛ no mfasoɔ ne nsase so deɛ mfasoɔ baako sɛ eniwa a wɔmanya ne nyinaa no sɛ ɛberɛ a ɔmo ba no EP Environmental Protection Agency ɔmo ɛde ɔmo nhyehyɛ bɛto wɔn anim sɛ ɔmo gyina bi ɔmo bɛdi no ɛbɛha ade hyɛ tempɔtɛm ho titire ne nsuo ɔmo bɛnom ne saa yɛ so nti ansa na ɔmo bɛtumi ato ɔmo dwumadie no ɔmo mmɔden sɛ nkuronkuronto a ɛhyɛ ɛyɛ mpatoɔ mu ase nyinaa na ɔmo mmɔden sɛ nsuo deɛ ɔmo bɛyɛ bibi ama ɛyɛ amanfoɔ ɛwɔ hɔ afei ɛno da nkyɛn a ayɛsabea afei na nampo sɛ adeɛ baako a ɛtwa ne nsuo kɛseɛ no sɛ ne fie akyi na saase so na ɔmo bɛtwa kwan de akɔto baabi sɛ ɔmo bɛmmɔden ayi kwan na ɔmo ayɛ no kama na afei deɛ ɔmo de asɛfo mu mfidie na nate aseɛ ayɛ no so yɛba abɛnya so mfa soɔ saa ne nyinaa ɛyɛ boakyi bibi ɛno na aka ho bi ama nana ɛyɛ Asamoah Tia a ɔtɔ so mmienu ɛka kyerɛ asantemantam so afoɔ sɛ Asanko Mines foɔ ɔmo yɛ amoma ni atroma ni nti pam no ɛno ana makyɛ no esia no ɔmo nso ɔmo kuku ne nkaka ɔmo nso sɛ adwuma no ɔmo yɛ wɔ hɔ no ɔmo ntumi ne ade hyɛ wɔn mpatuom ne ntwo no ne ntwa so nyinaa ɛnyɛ ma ne nya asomdwe deɛ na sɛ ɔmo bɛbɔbɔ ne manfo tuo na afei nso ɔmo bɛtiatia manfo fa wodie soɔ ne mpo ɛkwan yɛ de kurom hɔ mpatuom ma Amansia West district mu ɛkwan yɛ de wɔn nyinaa nyɛ kwan pa mfuturo ni ade na sa Asanko Mines for de ɔmo mfidie bu muti bɛkɔ akɔfa so na so ɔmo nya mfa so na so ɔmo bɛku ɔmo ade hyɛ paa de a ɛne ɔmo nso sɛ ɔmo nneɛma nyinaa mfiri ɛyɛ na sa so na wo de yɛnkɔ tie ɛyɛ nana Asamoah Tia ɔtɔ so mmienu a ɔyɛ manso mpatuom hene Mbese minister hotel ho ase no wakoro ma aban so tie se Asanko de no adwuma na wo mo yɛ ne hande so obetumi ayɛ dia ɛne wo fa ne ne aba no amfa so nkɔ na wo fa sa asentu me hodom na me manfo no we nya amfa save mine no yɛnyɛ ni ha na so aban ni wo mo to aske na amfa aban no na yɛ data ase ne kakra ɛbɛbɔ aban no ama yɛnya sika fi ha aja ho the budget stars kasim ya hu ana ona buwu ada na ba kun so wu ada na ese basa aben boni ba ni aya hukum ha ese wo mu dia tudo hu mrale uko wire mu a wo so mpra dia pamu ada na ese basa ada no adote ne ko afu wo ba ma na ko ya se sai no wasan abafie nti apam sɛneɛ ɛyɛ mansom patuom hene nana Asamoah Tia ɔtɔ so yɛni ɛnwe nsɛm no kyerɛ yɛtiefoɔ no a ɔno na no sii yɛpɛ ɛna asantemantam so afoɔ Dr. Frank Amoakɔhene na mɛka sɛ berɛ a ɔno no ɔreba no ɔne Captain Jabari ɔka ho afei adɔm ne di n'akyi polisifoɔ nso ɛka no ho immigration service kyɛ sɛ bambo adwumakuo no deɛ wɔn nyinaa ka ho ɛna wɔn ba mpatuom ɛna dɛn na berɛ a otie na nanom ne afei assembly members ne nyinaa ha wie na ɔsɛ mo asa nipa nkwa deɛ yɛntumi ɛmfa ntoto agyapade a asɛ ho nanso ne nyinaa mu no ansa na wɔbɛbɔ mpatuom wɔ no koraa no odi kan koraa ɛfa aboabo baabi a
honorable Samson Dakwa wono okoma ebusuani nyina hyeden na wochichire omowe na nkra Ghana man pay the man so famra what the amomo nti ya ye ekwan bia so no omo behwehwe de akofo tuo aye enam so ma assembly member no tu yeti na no wonse no afi so osan ka say ebre mu se ni assembly members no so etie mu se omu nua no a ake no ade atofi ase no so obebo modern say ebibiri asantema obebo modern so obeye nhyehyɛ kama na je say omayi omu nua no e de amomo na wa ba bibi eye omu dwuma eno danten a osan ekyire mu se asanko mindful yankotie zoma enya hahan apam zeni ni no eye company na omone timamufu ho enya kakasa na emomni omo kan say company so na kese omususu a ombe be kwa akoto omani disi omu fidie ni ade so na timamufu enam ebufu na fe okra ehre wo hunti no oma kwa akoso fidie nti omu kokora no omu kan fe mo so omu fidie na ase no so akasi a kete ka no so nko betu dia idi furo ade awo ku nanso ni nyina mu no asante mantem so afo Dr. Frank Amwapohere eka esi supise ehwehwemu ombete bede ko mo ma ye ehwehwemu fiko ade akwa kusi ase eno da nchen a afi so committee a omo beba bi hia e wo mpatu na no ma de mfina ka ho na afi asanko mind mpanyifo so omo no bi nyina hia na omo aye shepa timamufu a ewo eye asanko mind omo asase so anamfo so na no asase so nyina no ombe nya mfaso e de afri so eno eda nchen a wosan e hye omo bose small scale mining there ye enam akwan so there omo kwan ama oma ye isa say Ghana man pe yo dey share tagu akunu a chese on person dey city a obi ata obi nemom illegal mining na ye Ghana mpe ne dey eno dey oma yimra pra etia na so ni na mu no on be share pa ebe boati ne so na fe so no na nanom nyina so enya so mfa so se dey be ya tinamufo no omunko enko chirepom ya ko mu neska enfanhwe omadehye manifesti etie ne Dr. Frank Amwapohere so e de nsem no anu yi ma nanom ahemfo ena se tinamufo a ewon patuom nananom aka nsem bebre tabefe ewa kwa ya baba so ebe ma mobulu juma empuna emejidie anyafa nanu ya de fi emwana ya do aya sanka bi ansanko biya nti ya chane sai ewa so ye na ababeku a nananom beka ho kwamti ni beka ho nani beka ho asanko beka ho ministry ni so beka ho wana ya ntotoya ababuwa ma nanano bomayam na asanko ni so eduma wano engo fa ewie me mentene ana be ba papa yo bawe apam enti enese honorable ene nanano budi ahia wie ya waka nsamode de ya kire wo mo ne anamon foforo a wo maye krado se wonum betuo no timamufu a wo mpatuam ye hu se fakase na ya kuafo ene se sabre isra adom no a kire nkira ka wo asankofo wo mo mpapere so ho no ekuafo timi ko afo mu de apam tentre am no ka se de meka se ekuafo wo mpatuam ne nkwado de ya ba ko ano mo say sisu people e dia kire asantiman temi so afo ne say sisi e yo mo fo mu kwa ya dene unya ko ya na we sound ai na chi ya kura omo si abrantie ba ko timuto so asa afo e sound so je so omo to anu ni fie ekoti etia ni yam ni ade nti mpempre di omo ka kire asantiman temi so afo say omo modern sa asra afo no a asanku man so so ni ti o ban ni nta ya woni na ntumi so no from ni na afuo na asanku man dem so afo ka se ipempre di o ka se obedi na ntumi so no wadi mo afuo dia enyi ni mo nya de biru kuma se dia obeye hye na se esefata se omu firi a obetwe mu ni na afuo nti isi idea no a ku ya so ho na afeti mabufuo no na ka se kobi ko so edian kwantia Ode ye besan aba ma ye di nkomo bio na mom ode wo hwe ba bi a
empatuam wo ene sade bonte so tetre mu nom ene nkurotam ahodo atwatwa ho nyina ahia wo mabrabo a wobɛka ne prenye premfa sɛ asanko gold mines wo ho no amansakramu bi abatemamufo abrabo mu ana Maybe to Tomo Money, so many minimum, one can so many more some more kind there. Almost you say free brass and commands for everyone food in the boss, everyone person got them one day. Fast why a friend and fast when a friend is right there. Who move with this answer, you see your crown and why a day or a time bonding your cool, a quantity to your cool. Says a woman fast will be empty society. According to a mutual before what you want to be. Umunya patrobia via zankuma kosoa e wose e so oboso wa memo kosoa fo woni di akire na foforo bi e besan firi akire aba bra honorable regional minister na nanom ne timamufu akodi ahia awie no enkomo foforo ne nsamode be firi akire aba bia no mensi yetiefo aso yansan ntro ni ba bedu se yekwa asantema mu dia ene yepane akura afiri to a wonum ne hunu na wobom de kire wei empatuam ene yeginan timamufu ewo ho na wo mani abre na santemanta nso afo no wode na probo ekokopie ho ema empatuam na nanamatra nkonwa afi bontefu tetrim bonte so aboabo ene wonum ewo teteka so nyina won be bodo mpem ewo mpatuam krum eba be share regional minister ne ho komo na yenu aba bedu wabo ni nyina ede amaye no sesei sade assembly members nso wo mutu wo manamo ene assembly no ene ententem ma yenkwe na yene onabo kwa manu nkonkodi nkomo na ye kompatrom ho a assembly ye wo ho no members no wo ka ho onabo majoe sompani o Sobaso mejosuya na mpatuam sese de hoboko de ya daroma anamo modembo na munyina modima pa ya da twedi ampon ase so mpa na mutie no wadaroma muntie na hana katua pawo ene se honorable regional minister eba ho ne nananom ne timamufo ebedi ahia wieye no eba kasa makoma atom yam de na mo patie no enna matie memoa adubio chatia otifu nya wadaroma asema obusana mse ne kwanso ano se bi buru roja minister azantime na wona na se bi buru ya franka tini na se ye peni oda ya no se bi pemu ka kasa na se bi buru roja minister kasa ya meti kopra masoro regional osan roja minister lu ka senti elidie nye nti bia metwele pisi modema obowabo sede tani beka cha ama fie abdona sede regional minister wakasa no watrefe o ye regional minister wa ya bia ni bona baso ya mentro ko omma bidio ye bia enyeye na duma no o ye na obekoso die na minister no pa regional minister se yehwe emfonia yehwe ewo Sompa 106.5 FM Accra Facebook wo se YouTube so ye Sompa FM live onua behwe bi bra honorable regional minister kompatwem wone sra doma posifo e ka no ho mekira bambofo no ene broni bese ne entoraje koye ana wo hwatimamufuo nim bra honorable ba kwa na nafa so de gina ye kura wo hia no na chasempeni se peni enimbo birim enti nkomo na obedi ye nyina ho na onabo kwa manu chasa sade peni kasa na onabo wo be kasa ye no wa kire sa ampa e ba asante mamu nso a wo mo president ya mampeni John Dramani Mahama yi no ama wo mo no wo yi ni ye ene yewura mo akohene enkomo a wone timamufo bedi ye no asanko mansefo no nso bra sa enkasa hui ekono wo mo nim ni sade wo mo so je asem no onabo say na musisom ana wo mantimi amabi me look at the Sanko gold mines antimi amabi na sebi buru and say ya ze de do kwasu nya nkrata after ba we dem minister say Asanko gold mines ba na if you be say you look at you oba ya no woni penifo betra for the crata at the church am pasa u fra ba mu na aba na ama tumi krata so ma me yaduma ha
Oba nso na trust ndwemu a basabasa bia ensida. Ose Oba esense adwuma a obeye no UPA ekatere no se environmental protection agency materials na wode da black no emunti ensu e twa se nyina so bi ko mu se bi da wa se bi no nyina na yentimi no senso ni bi ebi se materials wode da adwuma chemicals na no odene enti on se so be 22 man ko de se da ba ya we fa ho benyensu agua no we fa benyensu agua na so atenko anye Aduma a chance of fire or catch a baby at least work as an annual 30 to 40%. They will say free area and also some quality. So, as you see health centers, Kama, and said a bayer to their getting you on the Masano and Sana about the same and also some quality. And Yama who do the Numa who do among 4 years and some could be a win to me. And Nunti. Yansu ni mu no ye ni esen kwa trust ndwemu o ye se on the load go wode ko no o de fa conveyor so na akọ ye mo wo se o man se o di kan ye kwan kaka de load na fa so na tire o ba conveyor no so eye je guada ko he ba bia ka kwan da na o he materials o mo de nam so mu chemicals a hodo a o mo de ka blast ni na ha na e fa se de bisi wa pia ti kuru mu a ko no bombo ye no ni na ko no ye nka fe ye gusua na mo e ko poti kama na sabi eguru obi ko fele bi begina ko yin se ya na de hawa ban te wi dem za ka fe ni na sane mo we nyina sabi eguru ofi a en ko ye me na so e ma sa ni we ni nyina ba e ani ti obesire se o magusu ni nyina yako ni si na ko no wonne itanifo be trust ayen se pa na o ma DC en itanifo dissect nya bam nya fe pampai be ba so a asanko gold mines ene bonte fo mai beti matrase asumbium intina with the mister ne kasa obekan so bomu ena menemo aken ona bomo na sade enkra na kire no ansa na asanko manse ba ho no empene se wonkɔ na nkwase abra wusuro moja ena wo mudwumadi a wo mu ba bedie no ena mo se e won sunsanso wo atenaye ho nti no wono mo ye nhyehyɛ se won besisisi adan ama wo mo a ete ben titru on be resettlement ba bi ti se tetrim wo mo anya wono mo de ene mmea hodo aka e ba bi ti se empato mu a sade wo mo hye amobɔ o ayasa bi abeba ene enema hodo bi mu a ebeboa ma ehwa asetena ye nika na ya akono no de na ya osi akwan a mo mpotemu mpatoam ebi maaye na ba asa na tie milia ketremu kura no a omo here resettlement no ko ho ba bia omo jannan sem omo nsuo sem kura ya enkoye ina se omo ho kura na enye isafi ba bia omo pete na da no isafi kuno omo ya akotu isafi kuno bi ai wo so mutu sa bia ho isafi kuno firi ho ya bono no omo sia meetings upon meetings abono abetum ne asango fitini si omo da ne bi ama omoto bo ablase na efie ni nie na be de omoto blase ni nie amansa ya de hodo ya no omo sia ho ayi chapters ayi ho niema so ombe compensate omo na pe omo akwa resettlement ama sa bia ho fo ayi se buada da kum ne if we say tumi no eni ho aba ho na wo ana wono so na aba ni tumi na malinti o kaka se bi eburu uniska na wo kwa ma obi asa dile tinyere akoso ama ani ebu ho obo ntevu ha mpato mu ba ha enema ho do bebre a wasan kitimi koso adwuma o ka so be kyerenta na adwuma kura wo mantem ya a o mu ma e school ba kwa na obendeni afi o mu ma e de ma o mu ete o mu te mu kwa si dan kakra ka ho se de be o betima tretre me no ka sai wo bia no a atuma fo mo ntaso wo twi afidie ni bi na kan pese company ni kwa fa se wo sie adwuma no wo hanji esi fa no de omodo mano na se what told you see no de mala ababra na duma oye kakra ka dibidie na se obafere duma na wanfa no ba fe ne men so ye mana wanya se bi duru ye nye nipa ni fo se wo fe ni bre enti ne bo akwaye se bi duru asanko betna ha no enne na bibi we se e beto tie no omo ntem ne mo omodi aye no se bi duru ya
na sefem na wonti dia e wo se dia obekana fa na senke no nya na tia ene ni binu mo mo tia so mo kana se mo kana ene kese ha ene ke no mo num don sia ba ko na kuruwa ba ko no a kon benya sympathy dia dai amaye Honorable yeja o na mama wakoro no regional minister ba enseme de maburu pi so na de egu nasom de wode maamo anasa de oka kire mo se mo ma ne bere na onwurawuram na fe wompe ne papa bi mre mo eba na sa no sesei makoma atom yam ehwa adwo ana moda so a twemomome no oh sesei de o ma no nyina adwo we dem sabba answer no bi afa ne kun kwa fi be na ne kun di mu adwo a men nan che se mu kare che ni bibia ni ho ye wo mu ya odi eni ni pa na efri ku ni mu ekro mi no ko te ni pesi ku ni mu kopa na so ejiri se tani abeka no o de o se oba yoyo na mamra ni amane bi o bi a che se enyu bia no ya ye na fi ni te fo ye bia so no aba ejiri ni bi so obetini aya enti mu o man enye se we dem sabeka yo na so se bi buru amaka sana ye de yesere no so mayenka se di o kasa kama no mai na boje no so ne mai du sa mpata we ene se ni we dem ni sa no ejimi di se we se gba we dem di sa amwako ni me dem sana amwako anza amwako mo na ni jumper me dem sana amwako jumper enti we nim se jumper be ne ma ama di dia to yi o wasantin ya Honorable yejawa mwako sabre amansan itiu emu mabunu empenimfo amode nsemi atoa won asanko mansefo ankasa wo mutie sompa wafutuo benifo kan sembi se funtu fo den temprofi almost ye ba ko so mu di a no mo ko na so tanne sa mu jina sa ka bo mu yafiko mu ade enu ti esen se trema kwa se bi busa bi so eko na so mu wi a mu jina transfer so bi mboko asam na ba ye ni mu ni asam to gold mines enti dia ba bia no ye nya ye kwanti te ho ye transfer so bi mu da bi buru mo nyama se mo nka so a mo se de da na ye su nipa ewuo a nipa on na ti sta da be no enti nipa na obo so da de na ewuo no a ya fera de kese pa enti mo nka se bia be se mo de pa de enti otwe bia na na otwe bi o bedani e so bu yeso na se mo ni e bedi no wo da fa ni abete wo da fa ni abeyo sei ka de na de yimbe die mu na nka mu ha bi alo ti esre e bina ya fo do ni mi die ni bu entra ha boko afi ni die fitu do kwa ma ni na se o mai ma de bi ko duro bia no adebre ni gidi se ya gai bo na ni no dulu ko o mo je ben te fu free chance e ba sere ko tum ye ni so bantia so ake tenia se kire mo bo abono ejina yenko aboduchere odo koye ntiase abotre yenfantu abodiku ya sede ti hanada no Honorable electoral area ne de say Sompa West electoral area mo enwumre ye de wasepa na obra wanya de ama yen foforo bi ebe foforo yen so no de edi se ye beje ne ye beba wo nchen so leso metamase ni se bre problem ni nyabra nda ko meba na no nyina abe so azno mistake ho piao Honorable Kwame Manu Apam West electoral area assembly member ena yene no akoka sei abusua ye ka se a hot bite no num mpai mu ekọ ne no nsia ko se no nso bebo kase ebo ena ye de to away na Leicester Company Limited one me ya toothpaste en ne toothbrush ade che wo mo ka ye hwam ye pia sompa obi ba se ne de akwa akosi dome market wo mo ne kuta yemu enti anwumre me confirm say wo si hia Leicester Company wo mo ya azene bi enti say ye ne brush ana se ne aposen no total care ana whitening ene emu heba no ehia enti ka ho na pebi baby eton ade bia ebi wo ho Electroland Ghana Limited anwumre wo kan ye ho bio ena ye de hot bite no esom mo no de TV decoder electronics no ne nchen ne ye to afiri Ghana ha ba bia wo ho enkran Kumase Techiman no de Bono East ho no eye back so de nhwe ne mo pe ena wonsa e ka wonom na we ya ye kan no na me koso wa kai wo so Obaapa time no ka ho time herbal mixture
malaria fever de aye ziba kura di mirike dwane akọ na ekosa nso a ewo so obo nkomwa no ho ban time hh ba mixture anwumre wo mukuta yemmu na sompa obi ba ase no wonya ntiase a wo se menka ncho se yedwumadi a yedi ewo sompa fie ha no fie da edi enimi ne na wo twemekere ne na wo twemienu ye de ba domidwom ene ntika ho na fa ahogim Yas Company Limited eka ho sada ena multiple castings so eka yen ho enso ho giveaways no AAP esanse Bell Beverages 21st Clinic ene wonu ma aka no ekutem sa na won so betimi abam bi entifiri ye dwumadi ahyase kosi na wieye ye bedani nyina adi ewodwom 0547548538 eno eye dwadie pono no a sompa bom na fe ene mpanimfo enkasa anwumre wo mo ne ka ye ho a ye de hot bite no esomo menkwansa ye dan ye ho tiawa na fe ni brodo ncho no ye tri mama. Hot bite kasi abonto so Ghana de mama monye brai na yenchechu mu amfama mu na ene Accra Circuit Court 9 one ma ekwasetena na bono regional chairman de ma NPP amanyoko ni Rakwame ba fo yadro no abonma no sa abronye DC ana one ma twenda sada ne begina daka mu ne kwa du ene nyoma hodo ya waye nyina da aye se okotena kasamfanyini kasafidie so akokasa ya so osiki asalam ewo nkrofo mama so nyina ne yesa Ghana no ankasa ne bambo ne nyina yie se obetu atena o magana amanu wayeji na asam no kan na mpanyefo su se ebo man bokoro anhwe yi a na adihubu ababato o manfo so nti hu hia pa se won mo yere mu hwehwemu na fei se kwa bana se bibi ho no ma won matumi aye adiafa ho na ebre na osanso kopie mu awo court ni mpre no so no anya dia court man be na won ma remand na se won ko na wotwe baako ensanso enfranka wonyame yatomo a won matena na sem so ebiem anam so ama yewra abronye DC na mranim ni ye front sa lawyer inokafo kwa ya wojina modwetwade agyenwo ebro sene ne nyina akwa na wie ya court remand na client no no azara mumetie na wono de wanima de pote ya na client no waya asam ne di court akonia ba enhwemu ntumi nkonkwo wie na so dana da nyina ya se ya remand no ene ade na wonde onimpe fe sa amanyofo atachire enu nti na amana kwa akoba no sa ya bronye DC kurampo no wono kura wonimpe fe se de pa binum hyehase ya wo moboa pa aye no sa yodium yempese ebeyi no ama panyipa na bafie na wose kwambra ne a ede abronye no nyasem keto masanse wono kura ba bia wo no ne yam kura hyehye no eno ka hu binti ana ma no pa wie no mre wonye na dwene so obedidi me bafo abronye is a man full of life. He knows that this is just mere political persecution. And second, he's hopeful that yes, his liberty will be restored one day, and yes, he's pursuing what he's pursuing in furtherance of democracy. The report is on a hunger strike. Can you confirm that for us? Oh, certainly. Once you are being handled this way, will you trust that the same people handling you in a manner as if you have committed treasonable offense? When they give you water, will you take it? When they give you food, will you take it? Certainly, he needs to protect his life, and under the circumstances, the reason that he's on hunger strike. I was your warrior lawyer in Okafo kwano no wano nechenemu samranim ni diama bronje DC na anu wachi no wamananso wa anu wababa trose kwan ya court wafaso na won ma remand na client no nyame anim ni wakaso won mpanyefo ya adwene anu oboa na so won do ani mpefe se bibia wona wieye ayatan a ni nyinata ebepa wieye. We don't know the person behind, but we know the people enforcing the state architecture, the state crafts. And they should be worried that they one day have questions to answer as far as the use of state machinery against the lives of innocent citizens are concerned. The court decision is that the prosecution prayed the court that investigations are still ongoing and that the accused person be remanded into police custody to continue with ongoing investigations. And under the circumstances, this is based on electronic evidence. Whatever he said, whatever he is alleged to have said, is electronic. Why must it take dates for the person to be remanded into police custody before you can continue with investigations? You see, under the Criminal and Offences Procedure Act of 1960, Act 30, Section 96(4) clearly tells the court that the court should not withdraw bail as a form of punishment against an accused person. Under the circumstances, we clearly see that the court is just withdrawing bail against Mr. Abronye to use that as a punishment against an accused person who has not pleaded guilty to the offences that he has been charged with, and a clear breach of Article 19(2)(c) of 1992 Constitution. But we believe in the rule of law and due process. Certainly, we have the instruction of our clients to pursue their matter.
I was so worried na bra across circuit court 9. One more kwa certain and was Sabronya DC one remand and an American ni Enoch Afokwa. What then semi etun semcho funi. Na e was some Korea hunti dom kumano bano deni ye wagana ye mra shebe dwefe Honorable Alexander Afenyo Ken Swaba Bontin akasa e de afanwa watch say e kwanye NDC abanyoko no afa so a womo e tete MPP abanyoko no mpanyfo no enya de a womo ani je wonkra na waso obusa posifo se ehimfa ena de na womo eche abronye DC no womo de ne ekwohye ye sense womo so womo busa NIB fo ese ehin womo de abronye DC kwahye ye enso NIB fo chese enye womo ene kwahye no womo de womo boa police fo keke na police fo na womo ekura abronye DC NCCC a MPP abanyoko no busa police fo se ehin ene womo che abronye DC no de na womo che no no a ehin ene womo de ne kwahye ye. According to the NIB, they are only recipient of the should keep him. That is why they received him. But they are not the ones who are investigating. So the question is, why would Ghana Police Service claim to be investigating person and rather decide to send him to NIB cell? Is it punish him or what? Then they kept him the whole of Monday night and Tuesday morning being the night he was brought to court. When they brought him to court, insisted that they still needed him for further investigation. Therefore, they want him to be remanded. Nipo kasa ye dom kuma no bano deni e Ghana ye mra shebedwefie Honorable Alexander Afenyo Makin. Ene sonomba no sese wo mo na wo mo nam ho apaso. De wopia dom edema wo sono kokurukwa amanyoku eye Henry na Naboache dodo na abone mrane na bi. Ene wo se sansemi sabio ewo mo se ano hotere chense de hweremo awowo nanso de chairman kwambafo abronye DC wo kan ye eno se de wo mo chese electronic yi so far azoka ne de ya wo kan ye ano ede ne pa nanso kama ye se wanya bail enti die nko na kwambafo aka wo bi nkan bi dentra wo nka ese wo mo ma ne bail esan ka se won san court na wotwe bo ne be nko na wote Black Maria kaya ye de kwa akwatiem. This is very, very unfortunate. He's been remanded to police custody again for another 1 week. In fact, I am surprised that a misdemeanor could attract such high-handedness. The approach is bad. It's just abuse of his rights. You saw almost about 100 policemen fully armed to the teeth. Is he a terrorist? Has he committed treason? Is he a treasonable offense? Look, even when we were in court, we saw of a news item where Sofu Azoka, who has actually threatened to kill the minority leader, he was arrested, granted bail the same day, and he's been directed to appear before the court on the 12th of September or so. In fact, we even have the constituency communications officer for the NDC in Ebuakwanof, who openly said that they are looking for my good self, Honorable Anodompre, and the minority leader to kill, and that they are after us. The video is viral. In fact, the new Patriotic Party officially petitioned the IGP, signed by the General Secretary. As we speak, we have not even received any official correspondence from the police. One year dompia for Edema was no kokurukwa amanyoko Henry na Naboache na nabi ene kasa yi. Na wi wa mananso no wose wo man nyuma na no bi America mampene ba akono ba ya no wo beka se ye hia strong men nemo ye hia strong institutions no institutions na wono ma ye bias no ase ye gina obi achi nanso de ya ne se obi a wo mu gina na achi ni nyina no nso no wo mu di popo wo mu ni de akere so no ma no. This is somebody who says that he's going to kill Honorable Afenyo Makin, Honorable Anodompre, and my good self. And the person is still walking free. And we have somebody who's been slapped with charges which are misdemeanor. And then the person is being treated as if he's a hardened criminal. Very unfortunate. It looks like this unfair application of the law, the bias is becoming too much. We are going to rise up against this unfortunate treatment. It looks like state institutions being weaponized to humiliate the new Patriotic Party. The police says that they need more time for investigation, that is all. Meanwhile, in their own charge sheets, they had stated that they have completed their forensics. The police is unprepared. So the fact that they are unprepared means that they should be kept in police custody for another 1 week. Very unfair. That is just the reason. Very unfair. Not just a nyafe. And no, Henry na Naboache na nabi. Wano ene piadom edema wasona manyoku. Opanye pabia bano. Emremu awabene mu Yera Martin Pegu.
was asking Korea one what nano to be pa. Was a very asking kind of crutcher than for and said for grow. Now a brana so see a kind of crutcher to the general. Any IGP or Christian Tata you when you said your one way, and number of council. Now a dear nurse, your dear Nabama, a fee, and this Yabaya Motia Kunya Shonanka, Sassi, and your Merco Jojo. A fair dear Korea to the Namachano, what Chanamachano. A fair Muankasamo diacorano, Yawamu Bonkro for Henyano, Modian diakatasumu so and a mokataso. Was a son your man who was on the young Kanokrapa, say Nadia, HA wo meimu. And so I'm your son or Mobeka into Oliver Deno, and son Attorney General Mokokai. But said by the time you know, Ghana Puma Attorney General, but Predami, Epuse, and Yembra. So it's the same thing, Yabema Attorney General, and ITU, Pusen, your Moyan and Yembra, where the American UACC, Senate Dr. Yenebe, in your Wintina, Yetoma, NDCU. They beat me, I cannot be part of this type of governance. No. Niabonye Kayan and Yembra. Moment, if you not forgive him, let this say. Politicians will just take everything. Then where is the society? I don't know what our older brothers and I was saying sorry, I was your way a private legal practitioner or Martin Pebu. Na was asem Korea ho empanyufo ya wo mutufo e wo Brumantemo wo MPP amanyokon so ababonte akasa de etia chi a won mo ache abronye DC wo mo che se kwan ya police fofa so chim abrante no kwa no na enhyeda entwa yie se de wo mo tetie no wo ne ade no empanyufo yi akasa etia na onsantrofo kopio mo hono mu a dwomtireni edema ekoi e yoru akofikyere me woni yensentwani yi obutusunya ene twetwe nkomo a wo cheche mu se e wo se ndisi abanyokon anya botere wo mudwetwa no wo niam besu kakra sanse sende wo hyase ya wo cheche nkofo ani ewe ebo wakrampo na wo akọ na wo akọ no ekwan ya wo fa so cheche sa nkofo no kra no enye kwampa so by this government say NDC need team can assembly west far west than the Abronye is purported to have said. And so unti say ya friend dipena bisano akura nanu ya kotia de azoka vice chairman oka say afenye makan aria na hopa ya we kwa by election na say ha nanu ejesen ya ko say o de ko boga kwa by election na ugu no and so ya ti say obia afafre azoko anase ibia nti bia chense sa ahunahuna na omudi hunahuna abibi fone ayi no mu Adishma manipo kasa ye yoru akofikyere me wono dwomtireni de ma Bono Regional Council of Elders na owie ye no na member ba ko wo ekonomu so enso de na no December 2 dwa wo chese ekwan a ndisi amanyoko na afaso wo mo cheche nkofo no aso wo mpese wo mu tietie MPP fo no efa ahodie so ehunahuna bi ni ade wo se yentwa yie kra any kind Rambo style mafasuli this adwuma we condemn it yes Christian Council civil society organizations any penifo akabi ewom say the nyina ye sori ye kasati galamsia Catholic secretariat Roma father for e sori na mabontin nyina ye kasati galamsia no all of a sudden is obi aka no atomo no yensan yen sori ntisa o man no yedi hu e be se obi am yentumi nkasa biu ba nye ne democracy no yamishira obi bia Adishma manipo kasa ye nana atafina wono member wo Bono Regional Council of Elders wabra wo mo ne yensen for wo mo Sompa wosunyan edi sankomo yi ene yenwura mu na fe Ghana mrase badwafie nkomo bi bobbo na sankomo yi US abrochima mu na wo makeka wo ho se abibima mu nipadodo a wo America na asa wo mo nkratasem emfa ye na fe abrabo ese wo no mobo ebo ama America man tu mpon no wo mo anu bi no wo mo kasafo ni nyina e de wo makọ nkrum na mmom se wo mo de wo mo kwa yennim se wo ye tuntum wo firi benkum na ni fenti no ye be kwa akoto wo magum miamia bi nti hwan na beje Ghana ye ma yan sa so ye beje bi na no na minority caucus eba foreign affairs committee na won ma wo so bie no nso kasa chese no kwasem ni Ghana yemra na nchiama na yada na bosonkese koto so no eno na yedi nanimu twifom ebewie na sade nkayese yedi enjuma no na yamane de afiri ho kura saa dom ya yeyi wo mo afiri America beto wo magu a Ghana hwan na beji bi ese ye pe no
ebi alatafoɔ ebi Gambiafoɔ na Ghanafoɔ kora dodoɔ sɛn na ɛwɔ mu enti die nti na aman atwa ɛho ahyia yɛn ne yɛbɛfekyere yɛse aduasa aka sɛ yɛbɛgye ne no ɛna ɛba parliament hɔ a yɛwura Samuel Gyinapɔ nso akasa de afa ho ɛna wɔkyɛ sɛ yɛmmra ne nkyia makoro na adonkuma ne kasa ho no article 75 ɛno ma saa kwan no na kwan no nso ansa na ɛbɛma no wɔn de kɔtɔ mmarahyɛ badwafie ɛma wɔn bobo ho dandan no enunum tete mu aba nyina ansa na mpo wɔn bɛgye atom ama atumi ayɛ saa atumi ayɔ na no na wɔn kyɛ sɛ wɔn bɛkae Ghanafoɔ a 2016 Yemenfoɔ bi saa na yɛgye wɔn atɛfo ne adobi sabre wɔn ne nam he nom ne ɛho ade na wɔn kyerɛ sɛ anhwɛ yie ɛbɛfrɛfrɛ tutrafoɔ ɛna de wɔn abɛtena yɛn so brɛko a yɛn kan bi nhyɛ mu Abusoyo tuwa ensam no eso na asante mantamu ana yakwakopie yi Ampanyefo ya bambo mu nsam da won mabamu awa asante mantamu wamo ane yenuanum kusase ane mampusifo a wamo awa asante mantamu ayenhyemude na asanhyemude ni nyina no na fa bokonsa nsam wana nsentamu ehwode ye na wie kire na nka eka ketewa bi enka wontansa eba besai won mu nua won mo ewo asante mantamu aso ye kusase ne mampusifo so wie kire kura nipa besemienu ye bo won mutuo ewa asante mantamu na asasam ne ko ba ye nti no enam so ma bambo mu empanyifo yiri mu pa ewa asante mantamu ana won mo hwese won ba ya ma sumdue mapa atumi aye adwuma na eno ananam so amanei Ashanti Regional Security Council no won ne kusase ene mampusi abusua no akwa akohia atena se adikasase mewie kire no won nyina de won nsa ahya sumdue apamo ase agye atum ye won mo kyerese won mo ka soro ka fom sentokwa asabio ekoso wo ekurokura wodo so ne mantam wodo so no Asante mantamu de yenuanum kusase ene mampusifo enya de ombema kwan ama santokwa ne bi aba won nyina agye atum sa sumdue bu a won munum bi na ye kwa ma no so ye ne Ashanti Regional Police PRO ekwa kodi enkomo DSP Godwin Ehianyo all correct sir yo yada asase waje yenso anumre wadaroma yatese Ashanti Regional Security Council no mone kusase ne yenuanum mampusifo ahia mosensan eya asumdue apam mayemi sase sane na mo hwehwe no se bekono de amamo no ayasa bepepe na munya no Ninya meda wase na mada wetiefo nso asite na wo hwefo yina ase ebranda no na yishia yenuanom a omofiri kusase ne mampusi afa a omo Ashanti mu binyina efa elebe training bibi koso MC2 bi koso e wa Ashanti mu ema bi mu ye se omo I say blame game obi si we na ye obi si ena a regional coordinating council led by the regional minister Honorable Frank Amakoyene Kase Doctor Frank Amakoyene Kase bi say obi ahwenem kwa ewo ye omu na say ye blame and say there will be kind of counter accusation yeah yes committee mediating committee yen happen in Nambra na yen obi asem asking grievances concerns na there na you be a party A party B that you can na will come out with a peace act na if you come out with a peace act will sign that peace pact in the form of memorandum understanding na the year after year and to Ukraine ye share a normal kusase faction on Tuesday morning after 11 a.m. About 1 p.m. Ye share ye normal free my policy side it will be awesome and a year and raya water ye share for me na na me the make say it was a very positive kind of mediation. They were all calling for peace. Say,
ye ko so ewo baby on pese o di baba sentinemo se mi ti mo wa se ti wa come then e ko so baby a sentinemo mu de o mo afadi ni na no ba so mo ba baby pa o mo be to mo na o ma no eduane nso mo ba ye dia aso ye nko a they were all calling for peace. Okay. What I remember, baby, so sir, Yenimsa Santa Memu, you can see that Yanimua, Yamia to my fridge, rather the Cronia Grocra, a Yanunti, Anama, Abambofono, Moyan and Tamoso, Anano the Encounter. And Encounter. Everything I say, this action almost tiny, let us get the panel, and now. Before they say that may share near Casarian income, near airport for year 2 years. And Oka say you there be a young here. I have not been for I did not share that answer again. So a bit too, Tunia will be sharp the matter to say, Namiado, the airport, one. Like I say, the peace part of the outside, the portion. Asumge about a Ashanti in respect of Geniano, Kusasi, Mapushifo. Yeja wa mu akokora no we no ya wie no say one masensen wie no de nkomodie bia ne a kire biem ana bra no no bakoso ana one madi nkomo omo aka say 50 years ago. Okay, there was a similar MOU and as a peace pact of signing. 2010 big start from Sanemu. Omanchi as a money bia to say the year na same one this is not same one but for no there any nobody boneno and any butain here on am so bedi but I say I like the people are planting that easy fingers at each other and about before the baby the young children say butai to bedi boneno obi antumi nka say e na sumano ana ye bi na sumano ana say ono no adbi enti na nam so bedi sa bonwe but on the say be chino no one person obi ka say eye kwesi ana ama ana kodo ana kobra na be ye ni there be yams ye no me no ntirasi no bi answer ni service pa ye ka say there be on the say e di ya fie no mo bi am fanning say check say we na ye we and we na ye we. It's Vinia, we will share because say Ashanti region is very peaceful, is very calm. Obi art in one see Emma Obi Akoye. Now in Shemuni the idea and I run now you see no because the say is you are in Shemuni the course wa Eloisia. Omukwado can say obviously no Shene is the only Shemuno. Many ye idea is Shemu to NCBU. And society, like I say, as time goes on, we'll be meeting them. So it's not going to be a 9-day wonder. It's going to be a continuous process where we'll be meeting both factions to deliberate, to discuss issues with them. And the idea is the possibility. DSP that's no brand wadaji awanyame enumri. Abusiani na kasa ye asante mantemo kasema for the map sedwumeko no DSP Gwadwin ehyanyo na se asumdua pamoa ye nuanu nkosa sene mampusi for wan masansan ewo asante mantemo no emu kakra eni okuti na enche bia na MPP amanyoko no ebi kwanto ho se wa wo pese utu fan card amanyoko no betimi de forms akọ da nipa enum meka sei wo mo de wo mo forms akọ kra wo mo ahyase ebo entoa na no enam so ama mrahye bedwani yo wo efija kwabre north abato mpesua so e wa Asante Mantemo Honorable Collins adomako mensa ene eye delicate no edi nkomo e de ato wo mo nim se ma wo mo enhwo wantwu watimi wakami bia ekoso e wa amanyoko no mo nemom no wo mo Rese o mampanyi dada Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia o wani swade hunu eba na omanyosemu a wodi muntintiman pa endo no ene betimi atu franka no ede ama NPP amanyoko no enti wo munyi adwempo bi e wo mutim se ebe nipa we nipa boni ni se bi onim de o ya ase ne kasa mu nya ne atade no wo so mampanyi dada Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia de ontesa eba na ni swade hunu a wonim de pa enti wo munyi sa adwene emfi wotimu a wo bra woni se ntwofo di nkomo no sei ene ode tudwa. The reason why one who say all former MMDCs are aligned to DMD. A very simple reason. You are a good man. You are simply
a good man. Enye presidential candidate na vice president bia na sebe ofa phone friend wa obefa phone no kura anywhere din komo. Wa ho brase enti no, we will give you more than 80% of the vote in this. Abana ye kwakoto no, eye Dr. Mahmoud Abba enye kwakoto. Enye me abana ye kwakoto. Enti wo ha, wo ye constituency executive. Na umpe owe kwa asema mesrewo. Fa me bone cheme. Ba omi enti, wo de fa me bone eche. Se wo ha, na se MP bia ye obone, delegate bia ye obone wakakase bia enye woda. Dr. Mahmoud ba omi ahu donti mesre mumfa nche. Na ye nyina ye nkoto aba no emfama papa. I've worked with him. I believe him. He is a good man. Honorable Collins Adumako Mensa Yamrasha Bedweni owo Efija Kwabe North abato mpesuaso e wa Santimantemo. Ene yenko Tamale Sremanti Findo. Na frisa helicopter crash bae no. Ya ma by election ebitwetwe ni ti e wo miamia Tamale Sremanti Fino e honso ebitwe ni ti. Na ekowie nipa na wo mo hwe animu se wono beba na waba be fa forms acha sampa wo mbepre e wo hobi no. Sono mane de akura atwe wo mo ho firi mu ntem se wo mo nkobi ewie na nka yekine ye manko a eno na wo no mokọ ya lawyer no professor wo no enedi emunku nim no nanso ni nyina na nipa wo mo de wondi akose wo mbepe bie no wo mo atwe wo ho asensen amana akwa ba akompe enti akoba ne saa no na wo mo sese kine ye ma ni nyina asan na akaba akonde a ena ye da so asan akoto abaye den wonko onopus na no na abato commission so de krata ba nne echese sade Ghana yemra ne nchiama constitution no echire no wo article 50 clause 2 no a eno no eka se bra ebinom de wo mudin aba se wo mbepre bi na biribi nti watwe wo ho asensen se aka bi a da ade ebeche na da du bi anasa da ade ebeche mpo na wo mbetwe wo ho afiri mu a e wo se commission no wo ye nhyehyei na obie kwa no to ho ebia na agya eye nkomo bi ekọ so nti na wo mo se wo mo atwa sensen na nso nya sa na tie enti wo mo san bie da du e de ato ho e che se firi enne ya nkosi bosumene de to so adu no ba ko sade wo no ma che se obia se wo nko bi no sa na tie de a enne na e wo se wo mo ema papa no wo ko ono post na fe wo firi ho an che se wo komra hye badwafie na eno na abato komisa ya maame Jemensa wono na ye tenene wode ne nsa ahye krata ase na wakope ama ebi nso aka sompa ye nsa no wo chese sade emra no ekire no we ya wo kan e wose wuni ebi a won so nya bi na abepre a dan kwa ma bia no oboabo ahosie wantumi kura yeso onya nipa du nwotwe ema wo mu di hu adanse e wo constituency ho ma ehu se obi bia de ye ndoso se obetumi apre ama ye ewie nso a wo kọ submit no na eno nso returning officer wo de 2 copies postcard wo de aka ho e de akwa akoma we no o passport picture betwa no e wo se ekire ye kokọ no bia na se utintim nkrata nso na de kwa eno nso nya se bia wo de kwa ba company photocopy nko photocopy no kura be ya be na makon nan quadruplicate na wo de akwa akoma wo na fe wono mahwem ehun se bibia adaye na nkrata ne nyina nso esa so 10,000 Ghana cedis na ubetua candidate bia na mo nso wo yo ba de a ana se biribi nti wodi dem a wo de ne 7,000 Ghana cedis enenti obi bia wonya tumi a wo bepre no sa hyehyei na se udi so ansa na wo nkrata akora no akwa akoduru abato komisa wonom aboboa no afei ko ansanfufrumu wapon your friend say timber validation committee wo mudwumadi ahodo ya omba bedie nyina no ayese wo man ne timber ahodo ya ye krade kongrofo man so no ho license abadam na afei nyi obi ya keke na sabie ye timber ho dwumadi obedie wo mayimu na asofo ye ohwo ma Ghana yensa sene ne mo odmankoma wode adom ye so ye no manyafo Emmanuel Amakofibu a na wodi animu ma timber validation committee won mutumi pa ye FFF so na anam so amwode ato dwase asodie die beda ma ebida won mo so pa se won be hwama no kwaredia ye adwuma na won mo adwuma no mba bedie na fa kese pa na sa konta won betumi abu ne ye na fe han enso ato won dwumadie nim wo se ko ba na sa dia Ghana ye be so won mo soro. By entrusting us with this important responsibility, we wholeheartedly accept this responsibility
and mandate with humility and with a strong sense of duty to our country and to future generations. The inauguration of this committee marks an important milestone in the long journey and Ghana has undertaken to strengthen governance in the forestry sector. As you rightly stated, our forests are not only a source of livelihood, foreign exchange, and industrial raw material, but they are also a national heritage. Promise to hold this heritage high. Honorable Minister, we wish to assure you, government and our stakeholders in the timber industry, civil society and development partners. Abusia Ora Emmanuel Ama Kofibua Ekasa no Titina ni aye committee no Obaapa Agyeiwaa no Yewura Fifi Backman wono no ne ane yete sesia se ebono ebra Yewura Emmanuel Ama Kofibua na wode elto won manim sa sudie de ebida won mo so enti won mo raso mbeto de no kwaredie koroye ba koye aye adwuma na won mo hwese bia we ya me maame nua we ya papa nua enti agya timba no wo beso ototo bia no de konkrofo amaman so a ewo se chinchine twan ye de ma no Yewura Emmanuel Ama Kofibua is to make sure that when we see timber from Ghana everywhere in the world, you can attest that we certified that it came from legal source. I am proud to record that just a few weeks ago, Ghana issued its first FLEG license, as you all know. And Ghana became one of the pioneers, in fact, the top pioneer to have a FLEG license in the European market. This is historic, as Ghana becomes even the first in Africa. Subsequently, on the 8th of October 2025, the European Union is expected to receive all wood consignment. I was saying that Ghana so far. Warrior Sassan and Yama Tomankuma Diatom Yaso, Yewura Emmanuel Ama Kofibua. Na yetwaka sebono eso nana kwadwo bonya ye otoso emieno eye atepem hene ye no ewo sehwi wioso eye traditional area na wababonte de afutu mu ode akode amamobunu se enese ne amanyosem esi ekoso no emebunu nso de wo mu ho agimu a wo mu di mpanyufo atemane obi etimi kwotena befo ntintamfidie so na chese wasena no no ode phone se bi phone no kwan se bi oto no popotwe bi no ode esi nanim na data bo phone no no odi mpanyufo no odi nananom atem sese obi obetimi awo no kra no no odi natem ose eba ne sa no emboa emma oman no entumpon enti odi afutu akode amamobudi se sa wo pese wo nkwa eware pa wa asase so de ya se ne mpanyifo ta ka no sa akwada de sa wo beche wa asase so e wo odi obuo ni die edema panyi esanse ka ne tete no sa wo ko ba bi kwa no hia brewa na ana panyimu bi na onamafum kwaso no so ne ma akwada ho no odi ebirika no baka kwaje no nanso nei wo se nkwada no e na wo mu di mpanyifo atem e wo social media enkane yetete amamre ene amanu mu no yantre yesa se yenidi panyina tem na ene because of content amanu ma bebre afisa na nsenya free 2000 by ya na antista ebe sha free 2010 professor Moss Abreso na nyoma yakoso no to be frank ani enyan ene akwala mu panyini mu akwala ni nyina ne se akwala nya sika nti wo se panyini empa adwuma enti obia sorry akasa twitwi ne kasa emfa animonyam kasa enye nkuranhye na omoka edikyere mpanyifo ete no behu se panyini bi efri baabi ba no osonnyoma akwala de mlika no akwaji eno no nana kwadwo bonya ye otoso ebienu na nana wie ye no wa mananso a woto aso echemu se sa tem didie ye ankwada wa mokotena social media na wo mudi mpanyfo atem na o se hyase every Professor Mills na benso tam wana Professor Mills a wenya baby ekoi na ote abanu aso no sa ambre no ene hyase free ye ankwada no ene wo mo hyase se wo mudi mpanyfo atem o kan ya kwadu abronye DC nei mpanyfo akwakoche no se ono so sa ena no wode ye ewo baby no wo no di mpanyfo atem e ma Kevin Taylor kran so jeje ne de se what obi ma so eno wototo de ama ne mpanyfo ya wo mo omayi emu wo se basa no a entwe yi
osuma onipa na osum no osum ni yi a sebe na adwen nye dan kura na one day ebe ka enti mo ma yensua maburu no yensom obu a wo fa no na wo ne ye adwuma odi panyin na chi abosom mienu mosum yensa wa ma no 1 cedi wa ma no 2 cedi na adwen asai me nko hobiem because wa ma misika minim nkrofo bebra obasom wo wie na yi a pese otua ne ka na se matua aka na onya asem dia wa akoka wa asem matua aka ekwam de wa mesre mabunu no mo ma yensom ne yemre ho ase na yensua kasa de yensua kasa ede animonyam kasa ede nkranse ede awekyekere ba ne yenya adidi atam edidi mpanfo na wo kokoto a da bia asem Adishwa manipo kasa ye nana kwadwo bonya ye otoso mienu wo ye etipem hene ye no ewe sehwi wioso traditional area ene ebusua we de men's gold for na wo mo free wo mo se mo wire free wo mo a wo mo kai se wo mo da so around na wo mo nsemi no wo mo chekere e de akoma mpene His Excellency John Dramani Mahama na boboa no na wo mo che se wo mo se mfinhia nso ni o bra men's gold ba se wo be ma wo ma ye mmerima na wo mo timi adi wo nkui wo man mu na nso ewie wo mo nsa kokosi fom no aman mpanimfo a sabre no na wo mo wo ho ene wo mo de tododo na nim so ankwankosi aga na wieye no de nti a wo mo atworo sakrata ne se His Excellency John Dramani Mahama July bosom ne dan de atoso adu no nkono wo betena wo mo punti kura kire se wo mo mwa na wonsamra aban mu bio no ba bia men's gold emema ne sika no ne mma ne de ne nyina akwa wo be wuram na afi watwen de aba beto pakese so na mempani ba ye wo matie no wo di ne nkomo kasa ka wo manyi sade na bose ne nsem akwa koduru ma na ano de kura wo ne nsantwerofo di ahia se wo musa no kosa nanso men's gold ho no wo bia anko ho nti wo mo ka kire mempani se ne dwumadi ahodo a wo die nyina no men's gold fo no ma wo ma na yure mfi nti ewra Fred Forsen wona ye chairman na wono nso ne boaboa wo ma no wone Godfred Ofori ya oye wo mo chorochrofo kratai wo mo tintimwe ya na wo mo sunsu ne ye na ne wotwa ne krani etopeten wo ma Sompa bie se yenkenkan na wo mo hunu se mampani Sompa no wotie papa enti krata no kokora mpani nso usuro pinidu a o krata nura banim nti wo mo sa aboso e wo ye fidi kese so na akwaso wanyina mu na ententem anamo ese wo no mutu no watu aboa wo entesa wo mabrabo egoronkoko Frede bono mantamu a Doma Customary Land Secretariat Administrator ya wonom yowura kofi menu wade kokobo amagana fo nyina se wam betonsa asiwia afe na to wam so mkofa marante ya kentera wam mbegina nsase no so na afe wam wande ma wam langas fo no wo so mukro modie ebi ni hosa wam atwa mukura nsa nti nananom ana tumi ni nyina eketa wam saba nsase a wam hwani hu dwumanti woni ahwa na se wasase masotwe bi ya baso ana bibi etesa beyi nananom asitire sane be ya ho nkratasem wam bedana di edi acho here Trimpo Free Secretariat partial planning director of municipal Sunyane West, the lands officer, office of the administrator of stool land. Eba ene se ye pese machirafo nyina hu se nsase sem no asesa mrana asesa. Titi ye nkura no ne town committee fo ne be allocation etiti nsase. Ne sa anema atwam because senior ade no ekọ no mbaye se mwatia panyini bi body cobra abisin se mwati ni dina. Okoto no nsase ba asase ba ko ma nipa mi na asem no kodi court nti no secretary me man no friend office ho say on kan kire say abisi need ye mabai mpapa no be nyina bebiri ni be wa abisim nti no omra na yenye ho o kan kire phone no so say yemfa yenkwasa asem mfiri ho na odi aduana nsamanfo aboy na anwochi no Bruno Regional Director Adma Office of the Administrator of Stool Lands Ora Georgina Roxon one so kakra to us to see say the Land Act so aba ehye say yamboa na paramount sisi nyina so ntete won asoya ya o metimi di amanage won sa asesem nti eba stool lands ye asoya bia ye ne nananom di nkita ho pa no motimi te won specialized office to say customary land secretariat nti abrano bia na o se ye nso ye ne won edi dwuma na afi records so o mo benya no o mo so edi information no abrayin nti basically edwumedi a ye no nti stool lands de ye wo ho se nananom ebetena ho afebo na nananom so enya resources e dia manage won sase na impunto pasoso aba impotemu bia metimi aka say 2 areas baako
ebia nipa na ente ase because education no ya but obi obetimi aka say me nyante Abusia wai aya bono mantamu na manboy efriba ye gina so na ya dan hotel asaba sisia Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so ni se mede yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anasa de ehia mesin finfem me biem na wo hwese mesin aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and then the brush and then me do shimisi enti na wo see fe na yas total care gel toothpaste and then the brush ni de ebo wo se ho ban demu ni nyina ema wo num ye sham oh yes enu kretrodo yas herbal yas whitening and the yas total care gel toothpaste and then the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so abeboy midimafo pokwase maira akra midimafo pokwase maira akra midimafo heba clinic aba akra ani owontie passengers egumi kai mu ehwa na dodo na ekro eni sa akra ne potem yedemu ani yedemu ampa de se de edutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Edujamfi babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine it is said here ayaresa no ayam more oh misi minim wife ye kopa wo wanye one city nyinse ne beto mu ansa na yetues ka no nso mi connection na enhyeda nkoye na esakakra wa pege mu amahodiam bam connection ne mu de wai wa wo de ba de kro wa ba do kro wo de ba de kro ye ka stroke nso de wo fa no small chese agidi wa wuo ne de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so andi so diabetes hepatitis B prostate hypertension malaria yare bia kuma say owo agogo opposite government school no na nkra hanso obepiem e wo pokuase mayira kwan no so for doctor 0244774282 number 0500-727215 Midimafo Herbal Clinic Wudimafo ne hwa Sompa TV Emma Aketiapa Arishmama yedamwase ene momra yeto akase bono eso na dwumadie bi ebekoso ewo gomu afete ye no ewo mfimfim mantemo na eya afasha afibia wonmo eyo eno enam so ama ohima ye wo gomu afete ye no ewo gomu isimensin emu na abna ewusua ye otoso emieno e de efutuo ni kokobo akode amembu no titu ni wona wowo eye gomu afete hono se afasha na wo mu bedi no wo munya hweyie pa na wo mu nko center ade bia titu ni mano sebio ebeyi wo mu ho agu wono mu abuskelenge ni ade ya ebe hadwen eno echi no emema no nso omunya hweyie enubone se obeno mo nsane ade e de ntoka ene basabasa ye ebeba e wa afasha na se de wono mo so wo mu hia o yes rasho da wo bank ke san won shan ala yidi wo mo wanya wo basa ewude ende no ya fashion no bia na career fine ba me fede wo baka da ko chedo to benti ya sha kare bia ye pe yes ra ko papa ya pede ya fe no ko enyi na enyi ti ba e ma obia obeti de wo mo fata kwa ho ya ko chedo to ba oba na enyi gaje yes ra kana men na wo pado yes ra ya yin ko wo pado yes ra ahima fa wo ti meji na one pado there apaka ahimafo adekro ahimafo nebushi ahimafo ojina mesra pam Arishma mani pokasa ye nana abna ewisia ye otoso emienu wono ohima ye wo gomu afete ye no ewo gomu isimensin emu ewo mfimfim mantem wo bra woni ensem training kwaku adema edinsan komoyi kwaku befa na afashe no ye nyina nkonkohye na mekọ atoya tifi eno nso mede wo kọ Obo Information Center ne kuro ma kontomra
akontomra nso me de wura nkwadum na timamufo a wa akontomra nkwadum na eche se no kwasem ni sade ye ka atoye tifi o mane ntafere wa ye cheche no asa wo mo de nka ho esan se wo mpotamu ho opesa wo fro obi kura na ye bibie ho wo bi ti wo nso na opesa o ne di nkoma mobile phone so ene enye ho anya de abenya no ne se hunti wono mo ka de akire aban krache ye wo mpotamu ho Honorable Joseph Apia ena fe wo momra se badwani Honorable Pius Kwame Nkoa se wo mra wo monsraba mu na timamufu ewo nkwaduma kontomra wo modi abeni aha network de nye kola ye kola be bresa e bia bibi ne krampo na ye kanse wo be ye kola e sempemfo se ne bibi krampo de ma school fo e krampo network ntentumi mba nti we de ye sremu a nkwadufo ye bre ye na mombo aye wa na nkwadufo de ye bre asa wo wafuo mu mpo na se bibi enka se bibi sisi a na ope obi afra no kra sisi a bibi asinti ye sra ye hia kampo a network a de be ye ko kra ni ho no nti ye sra benifone say po amachowa amoma dia na momoaye hadie yeni network na ha dwen papa na bibimpo afro bimpo amana fi babie de ade aba enya na ha network inde ha ya dwen pa de hia mo yesra mo mpanyimfo mote enka na yesra mo a momfa network mai eno yetimamufu a wono mo wo akontomra nkwadum enti se wohwe adua na esi ho a wo mo atwa ho ahia na nyese bia adua na haban ena wo mo tete akoma Dr. Chafiri Jade aye time heba mister wo mo telecommunication po ene dua no gisa wo mo foro soro ansa wanya network po ba akomienu ne miensa bi na no na ye Joseph Apia chese no kwasem ni wo mo su no adura sambiri na boboa no enti de ombe ye bia ma wo mo nso enya network papa twa wo masom adi nkomo afre sompa na wo mo atimi awosope a Facebook ni nyina no wo no beye oko baby pite one simple na problem ho and me no ka say can't see a day work problem ho but no kwase mo mu ni say aputufo be di dance ya there is a team a free gifts omunam mention mu a wa ye ti ho nyina mfonso ho nyina no omo ye but contractor na nkata na contractors na baba because Apam Dadaa na ntio mo person mo ji o sika wa ba ho na o to baba back no be 50 posts ni nyina eti the message ten kodunfo bi na abotre nche bia no bia wo bi be to but also aban de no na eye ta po nkuma ewo nkuru so ye ni so ade mu ni say eye network providers nti say MTN ni Vodafone mo de o mo ni be kire mu wo ye mention ni ba de gusu eye draft proposal fa ye de ba ba ho mo de ni mu na eni a woti ye Honorable Joseph Apia won na ye DC ewo sehwa kontomra afei yakọ obi man so na America memu ane yadri September bosom na to so edu ewo afimu a awewosem kase esi ewo eye America man mu na abranche France Charlie Cake sa abranche wagidi pa ewo America memu a chesanya asem ketwama ne modern born ne dwumadi a wodie ewo ho nti no kese obie ni mu no enjamia se amanyosam de wode ne ho awuram ensem tweradwuma wode ne ho awuram baabia wode ne ho awuram ana yerodo na Trump nso ya na mpampi no a wotaka sapa kabi de mano nti papa ne penasem kasa dono no kware mu pa na kumam na September bosom nda na to so du ewo afimu abase nan ni ana nipa bonfo bi kwobo ne tuo ewo Utah University ebra na chese nhyiamudie bi kwoso apanyipa no wage na dwatemuo na asuafo no obi aba no obebisa ne nsam no wayi ano no obisa ne nsam no wayi ano no obisa ne nsam no wayi ano na nipa ne bo ne tuo yayaya na wo bo no wone ko ho nti wo bo ye no a team keja woto ho no wansore biem womni dru ayarosabia de nurse wo mu kire se wo amunu mu ha ansakran ansa no wo ba ayarosabia asam ne sisa no yerodo na Trump ahye no a wada wana na ana video bi apie monte so abusua mu de ye wo Facebook no so no momra mehade aga Sompa 106.5 Accra Sompa 106.5 Accra America man watumi aduadua mu a akwa hunu wo wura bia wo mususuo se wono na etutuo no ede ball eye Charlie Cake no a wo wie yenku wo dwane ye wo kura wo dwane kura ne sa wo dwane ye na won matimi a describe no a kire se na wo hyeche tuntum
atade ana hye no na atade ne yetuntum ɛna America flag ɛbɔ animu saa ebiem na wɔbɔ bag nso anu so yetuntum ɛna ne mpabo ɛhye no no ayese mpabo yi omude ɛbɔ table tennis bi ɛno bi na no so hye no down foot bi na hye no nti ewi akire no spares a wahye spectacle no emu se etum se ne yɛbɛyɛ obi nhunu nti ɛna wahyehyɛ ne ho saa siesie ne ho saa ɛna afei wɔsan so yɛ nipa kokɔ paa wɔsan so datea na se ne wɔn mo se bia describe bi abrantie na se bia fa no ma kyerɛkyerɛ mu no wɔn mo kyerɛ sɛ ɛbra wo bo tuo ne wie ya pɛ ɛna wɔn na ekoro no wɔti do ebusuamra mahwa de abrantie na edwane no wodwane ya fa kyese enchance da no so no wokɔ hwiriye ɛna osi fom sɛ gigim na empanyimfo se wo de obedwane o na twedi ampon de wontimi nwane ne da sanse wono no wontimi nkwakiri ma ne nyeye na wodwane ya kokoduru biaye a na kyese hɔ yɛ kwan ɛwɔm no hu sɛ afɛdeɛ watete mu awie nti ɛwɔ sɛ menanteɛ na mede kɔ ɛna wɔhyɛ sɛ wɔde nanteɛ na ɛtɔ so sɛ na CCTV camera capture na dada ɛna ɛnɛyi wɔn de aba ɛbɔ mu amaneɛ sɛ abranteɛ no wɔn so sɛ wɔn na kɔ tutuo no a anam so ma owura France sɛ Charlie Cake na ɛnɛ wagye din wɔ America mamu na nka wɔdidi mu ana nkrɔfo kora mpo prema no sɛ ne nim die ne nyansa ɛduru akyerɛ saa no anka mampanyina dwakora nkɔnkɔnkɔ pribirisa so obenya na wɔtumi atena so bi na sentwafo nhyiamudie bi akoso ɛwɔ America mamu momma yɛntie sane ensɛm no musi bi ka no ɛne suspect ya Yesusuo no ne ho nsɛm sane musi bi describe yi. Ladies and gentlemen, we got him. When it comes to stop. Nasa we go him no nti just one match ya brantie no a sebra ye ka say no one more ahwe say wo betumi adamuo na baabi emra no sa no one more tumi ade ato wei aya America man mu na sa man boy nyina efiye general so ne de nsam ne nyina asi anasam wa ye de bae no neni animu no ebi ne say Honorable Alexander Afenyoma Kenaka say tia abronye DC kwane a police for efa so eche no Sada ena hot bite mu ye koi Asango Goldmans. Honorable Regional Minister wakwa akwasra won na ye ni assembly member wo mpatwa mu West Abato mpesua so edi nkomo mo kire sesese de adwobraba. Yera abronya DC nimra nimni Enoch Afokwa enso wakasa wase ne client na kwambra ne enekunu. Na Bono Regional Council of Elders enso wakasa tia abronya DC police for chia wo mo ache no no. Yase America for say wo be mass deportation Ghana say ebegibi don kuma wo badwafie ho say eba na say atutrafo ene ebegeje wo mo so Samson ye kwa America mamu ama abrantie France Charlie Cake wono so nipa bofo ko bo ni tuo ya ewo Yita University no say bremu nsam ye kofa edebesom mo ene afoforo ka ho ena nwumre Leicester Company Limited ya wo no ye Yas toothpaste ene toothbrush na adechie Omo boya ma ede sompa obi ba sa akodomi dwam no omo ekuta yemu Obaapa ne time heba mixture ya Dr. Tafri Jayo na etu atridi ase no wono nso kan yen ho ede ne heba mixture no esa so kan yen ho na onimu se obehwe TV watie FM na watie sompa tie ne yi a wo hia decoder papa Electroland Ghana Limited ho de electronics no yemfa mfine fichire efiri nkran Kumase Sunwane Mankesi Cape Coast ena afi tachi my Bono East backside nchen ho ene power ho a wonso kan ho na fa ho ekogim adechie fie da edi enime mekire enne na awotwe mienu sompa obi baas no ede sompa adwumadie nyina eba domidwom dan no nko na ebeja wo ha ye de adwumayefo ne mfidie ni nyina eba enti adwumadie asase ekosi na wieye ye bedi wodwom ho fa ho gim na ye bie yakwampono nso ato wo pese oso adwumadie na sena 0547 548538 Shannon so say ya to free Sompa 106.5 FM enkran no ye fa santimamu headquarters 93.1 baby Sompa TV wono ena yiko 100.9 so de ma santimai wonu mai wo mfimfini mantamu efa bi na ye Kingdom 106.1 mankasim
106.1 FM Bono East no Techima Sompa and 90.7 Nkransa Sompa no wato apeten kosi fra wano no ho a 98.9 wosunyane Bono Hinkru and 101.3 Yedoma Hinkru Manima Sase Paso 101.1 Yetakwa 103.3 Takra dia Adam Fupa Radio Pari Abrochimamo France eho na wono nso to the apeten www.sompaonline.com Facebook na ye Sompa 106.5 FM Accra YouTube ya Sompa FM live waken kamfo triple A mine ejapi Apam Dadaa anwumre mene menuamoma Akosuya Agyeiwaa kwade boaten ena Obaapa nana ya keche Mama nka bebe kakra fa makoma mu hene ho nkyerɛ wo. Obbo me ne mabusua ho ban. Me de no hwe mabusua. Ti I want